If you want this beat, then pay for it. Dirty Gang Productions. Dark, say we love dark. Yeah. What me can't check. And you know correct. Me di me who see it. Black walk, my senior back. Me jinemu. I will be able to do it all. So free so early to me. Me kakai, me brothers do it to me. Me fast to dia, me nya free so me dey say. Meaning, I drink an enke kura me a drink pack. Na me jina manamo city patrol. Eba ne say na yeti to be cover free myself. Ye me free, me for auntie. Jack, America si bi nanka eda woyo. Me kokotu mu. Matamfo ne nyina ni say babi eduru ne de. Mawu. Refo yakowa mochi. Hey. Yesi kwa brade oda so onti aso. Eye no kore yaka kire madafo. Ani da so enye hu awrade anim. Obrefo na me wo nyame. Hwɛ yɛsɛ funu anum ahunu ne nsura yɛde na kɔsoro ne so nada yɛde ne kɔto amadonkodoko bi otweda po nyame san kasae ɔmo ankasa kɔyi ne firi mu yɛkɔtɔɔ no ma Spotify nkurofoɔ no ɛmara ɔkɔduru fie hɔ no Satan san twe ne ti wɔ hɔ na niba ne ho so no ɔda afi ase na wɔnsusu o nanso na wɔne gyidie wɔ ne mu tak ɔwɔ aseɛ wɔ nyina na ɔbɔ mpae o Pida po nyame da ne ho adi hwɛ no me ma me hawo ne me bere sɛ matamfo atwa mase eti mehwe ase eke wo mi gena manamo sɛ tipa hwa yeti tu mase atwede ɛda yɛ wɔ me free ekɔtɔ amna do kedenka wa twene kyerɛ sɛ babi adu ne deɛ tak mape naso ani da so ho ma pida po nyame na me wa rohye mu sɛ pida po nyame be pagya me sɛ ne tie biara ade biara wɔ ne mmerɛ hwɛ na sɛ Yesu wo no po ama nkaboja na bɛde yɛabɔ din ato na boɔden na yɛbɛsi bia yɛfa se dama awurade ɛyɛ no korɛ so sɛ na mate aseɛ asɛm biara wɔ ne ɔfa biribi so mɛsi kwa ne kwa ne mu mene awurade na mendie me ne sɛ ɛnyɛ dɛ awhaw amanneɛ ne ɔtaa bɛba me so sɛ aboa bi bɛka wɔ ne ɛfiri wo ntoma mu yɛka yɛ asa na yɛ mmoa ɔfei nnipa yi me no ɔmagu abɔnten ɛmmara na nsuo tɔ mani naso eframa bi na efai hwan na beji mini samre na me de bicycle so na air rounds obre ne ohawo na mane ne nyi na chi ne na ye na mutwatwa mananse yes e mi din e wo kru no amewo mu no omo adwene nyina ne se omo bebo me fam ne shira kakra otweda po nyame de ma me dia ye ya e ka bi e sombo so she ofuro wo si wo ye nini oni se wo se ne to ene de wo so no ma no okọ mu bu oje wo ho a wo nje ebi ya me na na osom ya kasese we enkasese mo sisan me nya ye bibia hwe yan kan ni wachi ya wo si agoro no de aye no kore